Abusia na de mema mu nyina akwa bademo eba Toase ahemfie. Nenne yero santehene kotokohene otumfo se tutu otosumienu. Ebrempon na na yim Awere Ababio a wo kontre efekuo mu. Toase na yero santehene ende ahya ne nsa wo hweso. Na wo ba no hye bo se obema Toase adane no kwasam ne se niema hodo a Toase hene ba waye de abo na manfo no edoso. Edi adanse se ensem a wokan ene ne de yero santehene ye na na mom pepepe ene wodie. Enu nti ne ye nyina ya baba be hyiemu wa han me ne obanim boso ne de toso aduonu ensia. Enne Toase hene baba be bie ultra modern community center ne sasubi no message se menhie fikese mu na obehu bie. Enu nti ne ye nyina ya baba be hyiemu wa hanomo ene guest of honor Dr. Nana Edusi atwenwa ampem tepamara hene ene ye guest of honor Nana no mu nyina na ye hwe woni nso mu nyina beba nenne de wa Toase a na je se menim ba bia wodi wani e kire enu tibra ne ye nyina ye nka momo ne ye nka na yi Awere Ababio ho na wompa sa ultra modern edifice ompa ho ntoma ne ye san hye ne nkuran no anya dodo na amfa moa eye Toase man na emu hwa kese no so enka santama ka se de ne ye mame pozia ye wo ho se ye som Nana no medie ade bia fa Nana no mu dwabo bia ho no so ye de ba be som mo bedamase.